NYANSAPO TV say the kama mu hu ye no ese ene na nana antwipu osi ako odi kan na wo ye secheduma se man hene no ene ne dot yie no ene ye baba baba hye se ne nananom kwa akura anka antete no so mu kwa akura se ne esiesie ho efa ye hye ye ti a ye hu se ye siesie ho kama kama ne ye hu bode ye hu bre ye hu nyanya a de asiesie wa tie sampa ye nana akwa akura enti enemrem tete no ma na ye nananom ye to wo no ene ye gusu a ye to aso enti amamre de ye tonchene amamre ya repa wo se ye koso na ye kura mu saa piao osi brekete osi bantuma ko tie enso ehunu nana se tuwe yenso anuko enso be ye boden osi brekete osi bantuma ko tie enso ehunu nana se tuwe yenso anuko enso be ye boden yo eno nana ye mwakwa ba eba NYANSAPO TV yebru mejemuso ebru dihye bana ohoti sei me ho yebru katachi twedi ampansi nana enne eye enda yede eja ye nana entwibu asiako a odikan ye eja no akwan na ye baha ye hu se aha ye dududu ehihye bebre ne noma bebre na akoso ewa ha sei na wadaroma ye pese oka bibi kakra efa aha asiesie no ene nana didemu no ekire ye yo yedi nkan mebo medin ye freme ohene nana bafo Amo-Assibey ame Asante hene nana po wadaroma yedi nkan me na mebedi dwuman ema sabe sechedwuma se mpenimfo sechedwuma se hema ena sechedwuma se ekuro mu ni panyina ne bafo sumankwa hene sabe ono ene fekutre ne nananom jasefo yedi nkan ni yetoso mienu wadaroma emse nana sechedwuma se hene na ne ahweban Asante won hihye ebi sese wu free mu a na wotwa woni hweban a sede dodo na sa ede ka ho se nana ekwa akura no amane ne amamre ekoso sebe kete fonton from mpintini ne ama nyina koso sede Asante obi free mu a ye no na enno a ye de bibia kwa wiye esanse mpanimfo se krono wa ekopim kotia a me wa ha sebe NYANSAPO TV omo de bibia la ekoso sechedwuma se ebeba abesom sebe Asante man ntini atie ni sisi a bebia ye dro a ye hunu niema wa hai ko de Asante kotoko no tumfo se tu abio de otekuru da kra brebra ma so osuntum akwa na osmana nanom sebe ibru sebe nyando awo sem sebe be ya Asante man sebe ye nkabo mu ene ibibia be ye nkoso nti na do ye kosa no ba ye bipie kura sebe ekura no oba na dom yefo no enyina wo so bibre a osoja no wana bibia di biribi no ene aduane Asante de na ye niam bi wo ye ne indirect ne enya ne direct anu nti ena betwafo no sebe ebu sebe enyaado omo hu hia no because na yese ye shemra enka betwafo ebi wa na dom yefo no gina ho so ndu ba ya sabre de betwafo no de wakote abena bisi wadada uba ya unum bia na osako na emum sebe betwafo no nyina ho so bia ene wo beso eja no anu bibi edi na sebe ode asa adan wani ede akosa no anu nti na hu se ya ye nana no sebe buru sebe nyaado ne kura na ya ye nija sebe eburu sebe nyaado ya so a ode ni bibi ABC so abenu adi enche kura mo be se nana no emu abetena ne kura mu etene dwom obe hu se bode ne niema etwe hu ahia sebe ukọ ekura ase boy kura na eduadua niema wo kire se ensu egugu ana se ye pe bibi ententem so ye aduane bia na ho bia ba na bibi na ye dia yeduadua bi akire ye femfikire na yetwa bia etimi enya ne ntentem bia ye ne nye afi na ye ba be ko efum aninti ba bia yigina sisi ya no eye na na ntwibu ase akon a odi nkan sechedwuma se ne kura mu na yigina sisi ye ya sabi ye de toto manu sisi ye ba bia yigina sisi ye na na kura se ye kasa na kwa kura na se
wo akanfo ana asantefo ye gidie mu ne noma ye gidie ni ntino yampa noma ye da di wa nyina kire sampa nana ekwa akura na yegusu a ye wo nana ewo ye nchen no ye bekoso abusabusa no semba ku mienu bi na nana ede ho anu yie ama ye enti nana wadama hinkonya bi esisi ase ewo akura yi ha ebe wadaroma tete no say yesoma wo semu a na ye wo mo ehwe akiri ema wo enti sebe enti na ebire bi asante BBC na ma sebe utumfo se tu abepio obo ankobia he tete no say ye kosem a menye nipa nyina na kopie bia ye ko na ebia ka akiri enti ohene ne kwa akura na wo maaye no ebinum aka na yankobie no ye hwe se na kwa akura ampa obetimi ameduru anaase oma meduru enti na hu nkonya no se ya hye nkonya wa ha no nana no beba betena se enche bia e de atwen nana esa na wokọ no so wokọ apa ana onkoma enti na hu se nkonya no sisi ha no na eda ase panifo se sankofa wo yinchi ento ye be wura nana akura no ye hu se ade bi bokwana no nana wadaro mene nemafo abeyi bebre nim sa ne oma no enti no nana wadaro ma betimi a kire ya de kro ni din ne dwumadi a edi wo nana akura no nano ama ya kebe de pa yo medamase ade ne bo ne frɛ ne some tete no ye de bo ade hye fie kwan no anaase ahemfie baabi a sebe ye wo ade hye no ɛna ne ye de bo kwan na no de ntima ye de bo ho no ye kyekyere san ho ne sɛ anaase ye de gu fom ho ne sɛ ne nipa bia na ye nipa papa obu wo ho a wo ba ani a wo de ba nye ebi a wo nkura bibi papa asante some no se gu kwan na no se ye hunu nipa boni ni no ampam no a de wo de ba bia no ento se won tra some no na ade na no adwo dadaada enyi obi a ne timi de bo ne fie se ade hye fie ekwan ano na ye de bo nti ye frɛ no some piao nana yeguso ede NYANSAPO dwumadie a efa amamre ne amane dwumadie ho ebrew nana se ye hwe aha esiesie na nana akura ha yehu se ajanfo a ye be hwe ba bia nana eda no onbo nioma bi na nioma bi tra na nana odaroma ede nioma na ewo ho a ma ajanfo mo ba ba hwe nana no omobo etra wadawru mebru ye frɛ bibi du fɔkye ya Asante mo no sɛ wokɔ afuo mu a edua bu tɔkwan mu a tete no ene yi na dɔma ene niema wo hɔ ye wodua bi wo hɔ a ebu tɔ wa no anse da hɔ na nanom se kentimi ntwa ebeda wa na ayefunu tini frɛ du fɔkye na ebo nipa bebre uduru hɔ a sɛ du fɔkye ne da kwan mu a utimi botra utimi tena so na wapa wo to ase na de aforokɔ enu achi bi kura ubeduru no na wabre ubetimi atena so age wa home bi so okura eniema a wahyehyɛ no sɛ bɛn ho a utimi kukuru si so na nso wapagya na ode asoa na sabe tete no sɛ nananom kɔsɛmu a dufɔtie da kwam saa bere mo nam sum mu ye hwe ase na ye sɔre ye hwe ase na ye sɔre ɛno nti na sɛ wokɔ som no ba bedura santehene wɔhwɛ niema a woyɛ ye pɛ wosi da bi ɛsɛ sɛ mehyɛ wɔ nimonyam wɔ ma nananom bi asase wɔ ma obɔ nananom abaso bebre wɔ de niema bebre na bobɔ nananom bi abaso na na bi wɔ hɔ a woni asase na nso agyapade asɛ bi eburu sɛ bi enyaaro kro bi Asante kotoko no tumfo sɛ etu dodom no na so se na asase ti sɛbe yɛse ko na nya ade ɛno nti ɛna hu ni saa no nti saa nti ɛna hu ni sɛ saa niema no tete no ne yɛ kɔsom na ne yɛ bread fɔkye da kwam ne yɛ tehwe na yɛ sɔre nti muai wo hɔ a tete no kɔ konkora nti na na akorabo ɛne sɛbe etuo no ɛka ho no ukwa ubehunu sɛ sɛbe eburu sɛbe enyaado aboa bi sɛ sebɔ ana aboa kɛse bi okum nipa ayiriti ɛno nti ubehunu sɛ sɛbe kraman wɔ ha sɛbe eburu sɛbe enyaado sebɔ wɔ ha sɛbe jatan so ɛwɔ ha
ɛno nti na hu ɛmoa no saa no yɛpɛ sɛ yɛhwɛ ɛkyerɛ sɛ tete no saa nneɛma wei nyinaa nananom fɛɛ mu ɛno nnɛ abɛdu saa bere yi a wohu sɛ nana bi sɛbe santehene ahyɛ ne nimonyam a na firi saa nneɛma no a ɛkɔkoeɛ no na meka ahyɛm sɛ tete no sɛbe ɛburu sɛbe ɛnya ado na nananom yɛ abosom na hia yɛ papaapa asekyerɛ ne sɛ saa berɛ na yɛkɔ ɛsɛ no nyinaa no wopam dɔmyɛfoɔ no na wɔmu gya wɔn nneɛma hɔ ebi gya abosom hɔ ebi gya ntoma papa hɔ ebi gya agudie hɔ nti santehene soma wo sɛm na wokɔ ne yie a na wonya ade papa ɛde yɛ dɛn ɛbɛfie ɛnɛm a nananom bebree nyinya gyapadeɛ a sɛbesɛbe obu wɔ hɔ a na nya asase nso no wɔdi yie ne nyinaa firi saa nneɛma no madaworo meburo piao nana yɛgu so ɛredi yɛ adwuma no na ɛm sɛ wakyerɛ nneɛma bebree yɛsua adeɛ nso so ɛsiane sɛ NYANSAPO TV deɛ ɛba amammerɛ ne amanneɛ deɛ a neɛ ɛbɛkɔ so biara na neɛ ɛkɔ so biara neɛ mahwɛfoɔ ne nkyirima ɛhu sampa asante ɛwɔ adeoye na asante yɛamammerɛ deɛ ɛba amammerɛ ne amanneɛ deɛ a yɛmfa ɛnni agwana sɛ yɛntoto n'ase nana yɛhwɛ aha nso asiesie no a ɛyɛ nana kura ɔkɔ no a aha no ɛbɛwɔ ha saa anaasɛ ɛbɛduru berɛ bi ama yɛyi afiri ha sɛ wadaworo meburo sɛ yɛbɛfiri ha na yɛde nana ɛkɔ sɛbe ɛbɛn ɛno ɛna ɛbɛma sɛbe bi sɛbe ɛnya ado yɛyi afiri ha asekyerɛ sɛ aha nhyɛ da ɛnyɛ kwayem na mmom ɛyɛ sɛbe nhyehyɛeɛ ɛne adwene sɛbe yɛne a na yɛde yɛn nsa no ɛyɛ sɛ yɛ sɛbe yɛyɛ asantefoɔ na yɛyɛ akanfoɔ na yɛkani bɛyi deɛ yɛnim sɛdeɛ kwayem siteɛ ɛno nti yɛhwɛ kwayɛ no so na yɛde ayɛ bi ɛde ama nana no nti sɛ sia deɛ nana ntwi bu asi akonti ɛna kwayɛ wɔ hɔ sɛ ofiri ha nɛ nyame boa anummerɛ de koduru a ɛkyena yɛbɛsɛ ne nyinaa gye sɛ sɛbe wɔhene bi firi mu na sɛbe abusua yɛ nhyehyɛeɛ sɛ yɛnsa mefa sɛbe memla na masa bɛyɛ saa nneɛma no nyinaa saa ɛna ɛteɛ wadaworo mebu nana yɛda wase wɔ akwanya yɛ a wodi ama yɛ ne obra a wanya ama yɛ akyerɛkyerɛ nsɛm mu akyerɛ yɛ yi sɛ mehwɛ m'akyi ha a mehu sɛ asrɛ no bi nso ɛwɔ ha sei nana asrɛ no dwumadie bɛn na asrɛ no nso ɛredi wɔ nana akura ha sei wadaworo mebu tete no na ɛpono ne ɛni hɔ nananom ɛyɛ tale dan no a na yɛwɔ biribi a yɛfrɛ no bamboo yɛyɛ a ne yɛde agu so anaasɛ yɛn nuanom esirimfoɔ ne ɛno ɔmo de srɛ na yɛyɛ asante adeɛ ne yɛde bamboo ɛna na egu soɔ na yɛwie nso a ada sɛ ebi a wobɛfa wuram na wobɛnya dua abena kɛseɛ bi na wode aba abɛto ɛkwan na no sɛdeɛ ɛbɛyi a aboa kɛseɛ bi efiri ewura mu ba bɛgyina akura hɔ a ontimi mmɔ nwura ɛdan no mu nti yɛde abena no anaasɛ nananom nya adwene bi sɛ yɛbɛtwa tonton ne yɛde ayɛ adeɛ bi ɛfɛ na sere ne afei sɛ yɛamfa abena no anya a abena no yɛ dua bi ho a kakraka tete na ɛwae a ne yɛfɛ no abena ne yɛde abɛto kwan na no sɛ yɛnya bi saa nso a nananom ɛkɔtwa tonton ne yɛde anwene adeɛ bi a yɛfrɛ no asere ne yɛwie a yɛde asɛn kwan na no anɔpa yɛabobɔ ɛde asɛn hɔ nti basa nananom ɛdan mu hɔ ne biribiara ɛyɛ sum nti aboa no koraa gyina hɔ a ɔhu sɛ sɛbe ɛyɛ baabi a nipa wɔ na ɔde kɔ tete no na yɛde ɛno ne ɛpono a sɛbe na ɛwɔ hɔ a ne yɛde ɛto ɛkwan ano adaworoma piao nana yɛbɛda wase nana yɛgu so ade dwumadie no ɛbrɛ mu ahwɛfoɔ nana yɛhwɛ akura ha a yɛhu sɛ ɔhene akonnwa a atɛda so ɛna afena bi nso ɛna yɛsɛ hu sɛ kente ntoma yi nso egu hɔ na saa nneɛma yi egu ana ɛwɔ m'akyi ha yi dwumadie bɛn na saa nneɛma yi edi wɔ akura ha adaworo meburu yasoma wɔ nana sɛm so ɔbɛba abɛduru sɛ wɔ meduru yɛde mpayɛ ɛsrɛ wotwe duampɔn sɛ ɔbɛba abɛduru ɛno nti meka na foforɔ asa abɛtom ɛno nti na sɛbre ne yɛsoma nananom sɛm a na ɛmaa no na wɔn hwɛ akyire yɛhwɛ sɛ nana bɛba sɛ wɔde bɔle ɛboa na wɔde nana bɛduru twɛdua mpɔnkwa me de nana bɛduru nananom nsamanfoɔ de ne bɛduru a afei na nana no ɛde osebɔ agyina mu ose yei kɔtɔkɔe yɛda wase o yɛda wase amro yɛni o na gye sɛ nana akɔsa no na waba bɛduru na wɔbɛduru a sɛbe ɔtena ase
ehia ne mindful ye de na konwa ba bi so na nanam kwa so a sebe wo ba wa me ate asese ye ba tete no esem eye niam bebre sebe kro bia santo kotoko ntumfo se tu abibio no osma osem a na ye nigye ne sa ya awerho na nanum bebre koka asem a ye ntimi ama meduro me nkyere wachiri sebe nyum krofo to nyum bi wom se amanko ati asanfo na eyede ni na wama enti nyum krofo asem se aye na eyede ni amanko ati asanfo osai na eyede na wama ada kase to na no dwada ebna da ye bihia hokwa de enti na wama aye na eyede ni amanko ati asanfo na eyede ni na wama ni nyina na yesem esem yesomaw na wokọ na wama ada no to dwada ebna da ye hia asafo asante ne osoma wo nyina nti be konkronkro no bia ne hini ko bia ne abodwe atwen na ebedura numere no brada numere no na de osun na osun na ne awosere so na osere enu nti sebe eburu na nanom bi tete no na edom yefo ni gina yeso nti ma sebe ye nyum krofo na na afia basamo esu ayunum bi tese osibirikitia osibantama kotia sabre na ye doma kusi na ojina asante so yie na edurubere bi sante hene de ye frɛ no sunsum akwa wonin de sunsum a osumu to prem wuo so no osumu no e de na to prem wuo so e ma sebe doma akusi ni titoy sabre no ojina so se obebura asante nti ma sebe ensu aye nwon no se wosi brekete osi bantama ko tie ensu ehunu nana se tue ensu anuko ensu obeye boden osi brekete osi bantama ko tie ensu ehunu nana se tue ensu anuko ensu obeye boden yo eno nti ena hu se yesiesie akira sebe eburu sebe nyaado ye de twen nana so obeba so ma ye wani jim na kosi anumere no ama ena nana ede awerho aba no enu nti na hu se yaboa ya ho na ye de nana akonwa ene na fra ene ne niema ene ni bibia ede aba ebugu ana nana pie ya ye de ani je besiesie na mana tene na dwam ehia na manfo enu nti enche kura endu donhwere ba kokura nana ebeba na waba betena na dwam na yesiesie no na ehia na manfo wodi semu nsem nyina sebe wodi koboni wura ya ka wodi abebo no kurumfo madawro mebru piao se yesua de na enchirima nso aye ba no nso no yebesua ana yebehunu bibi afa asante amamre eho nana ye no wie ye pese wodi wachira kwan atudwa ase dan kwa ma bi obi pewa ohun ba bia wo na waba wo ho akwasi buroni ase bibi ye frɛ na ahomatrofo sa wo pese unyame a dodo na ubenyame afiri ma ahomatrofo so 0244 37 52 94 enu achi ubese nyame 0243 46 62 03 sebe na wo frɛ me a me ba be di na die na ma fefefe eniema bebre bekoso ha de ye hunu nura ene nne no de ebe ka ho be che nura ne ne de abesi kura madawro mebru yense ebre na NYANSAPO TV omo wa ha de omba mama hunu bibia me kanfo ama mo se enne momfa moni enhwe ho se de be ya mo hunu niema nyina piao nana bafo amo yeda wase eba NYANSAPO TV ye ya na meni aprepa ye